Hey, tete kwa fra mwanya nkurumpono no. Ono ne suma na difo woni buremu. Ebrenu nie ewiase nyine behunu de wonya nkurumpo. Nam na difo so etumiyo. Odifo Agyeman Benjamin. Otre nini no. De wasuma no awieye buremu no. Ose wonfa na asem emeji ne manyina. Osuru nyankurumpo tumi ni na hoden ahye no ma. Odifo Agyeman Benjamin ose ochie ni beye nyame manyina dia. Sesie wo dwumadi a watu ne din. The voice of truth so. The voice of truth. Onyankurumpo ne no tiamu mranu nyina so. Hwe Odifo Agyeman Benjamin wo dwumadi a watu din the voice of truth so. Ewo Royal TV. Eye live ubehuna wadi nyankurumpo difo yi. Ewo Joso Bomfa. Bonwe Junction wa. Voice of truth. Eye kokobonsem kwa. Amen. Amen. Yeda se furade ase. Medofu ene dey anopai. Onyankopon nam ne dum ne humobro so ne den so ode akye me no mi no. Ene ye memenda anopai. Odifo Agyeman Benjamin, voice of truth, ebre enedri. Ene nso yenko hia dan na yenko tie do Onyankopon nam ne humobro so. Na sumu asem ne huntasem. Enuema a ode bebu wiase aten. Se do nam ne humobro so na amanaman wasoma me mo nchen. Se de be ya mo nkwaje be wie peye. Ti yemre hia dan ni emeti Onyankopon asem. Medofu de me kan se frewunua na ka kire nse bre ne duru ono so ntie bi Yesu Kristo dine mu. Amen. Eradi hu mobo. Amen. Ene onam na dum ne hu mobo so go dum abo ono pe na de ne de obeyi na dia kire ono se. Asaso yi a moteso no. Onyankopon asem ye omu tichemu mienu. Hallelujah. Amen. Nyankopon asem ye omu entichemu mienu. Na asase we so no munim de sa entichemu mienu no a munim ti amadi pagina esum ko seyim. Munim ntio amadi pagina esum eko seyim. Nyankopon na dwuma yem eno so ye wo mu entichemu mienu. Nyame ye dwuma no ye wo mu entichemu mienu. Entichemu no se wa huna obekwa sori ama post bi e wa sori bia on sabetumi akabi. Nanso ntimi nyankwa obetumi aye sofo obetumi aye difo obeye senkani obefra ho somani obefra ho kirekerefo ene bi kwa betumi aye kwai master nanso enkwaje won sentumi nkabi ade ntie Nyankopon adwuma no ene so ye wo mu nchichemu mienu. Hallelujah. Amen. We na nipa nyina nim na mu nyina nipa ni nyina tuabom. Ene meteza so fobi kasa o se Nyankopon se de enfri onu Nyankopon nyina na enyina ebegu. Owie no o se Methodist bai wa hu ne se aguda. Pentecost bai wa hu ne se aguda. Assemblies bai wa hu se aguda. Nam se akoyi yare. Na kaifa na Yesu ma na so no mu ye nemfi nyame pajo na agu monti Yesu asemase ene ebedisi mama mu nyina makosai tesa na muti asem na se dia ebedisi mu ama mu nyina makoyerem ye beto anto nyama pajo efri nyame e ho ejina wa na se nyina ho ene so bebu ane se. Hallelujah. Amen. Ewiase nim de omo keka. Debi. Ndina msi mi hwe wiase na misu. Di ensore ne dia dosun na ekwan e befa so a na oni mi se enye teacher ni bia kwa na kira de university. Eso mu ina ye teacher fo. Eno de wiase ye hunu. Ba Nyankopon adwuma de ma kan ni nyina bom se ye baako. Eno ni nipa nyina nso awieye e de nipa nyina be ko sei
ene wonam ne dum se ne humobro so no kra so be fam so yi ne dia kire na aboa ma nkwaje na wie peye onyam beche wo amana yeye nsem ho dimewe nipa egu nsare dem no na edi sofo a mehwe saa na ye mmobbo na makoma mechi yawo se da bɛn de nipa we nyina be wu awie no ma hu se nyame no munim no nya saa na otie nipa we mu nyina be wu owo nso mi se unya wu ya wadwuma sa hallelujah amen nyankopon na dwuma no echiche mu mienu no ba ko ne se ye wo asenkafo ene wo adansidifo ewiase we amotimo no o se men kan kire mo sa de we munim ndi motu ni nyina abom ndi mo frɛ adansidifo nyina so mo ya asenkafo ndi ma mo hu na asenkafo nyankopɔn na dwuma no ye wa asenkafo ene wo adansidifo wato wati bida obeyi le di a kire wo hallelujah amen enipa bia onye Yesu dia na oba menchia na ho nkentene no yes onye Yesu dia oya bonsam dia na wu huna gese wu esemede ode na hene ho asenka ne soma ame nyese de masofo yo no nyese de modifo ne mo fro mo asenka fo yo no ndine obefa mesu no hunu se de asenka fo mu gina bresitiye omo from mo asenkafo no afei mo nsi ho hu se mo ni awieye e wa henie no a ebani hallelujah nyame som anakristo som no enye e betena asori fie se na ya awurade nyankopon ne fa na ohia ne mo so de obehunu se de na kwa sitie se wo bako school na ye o fese wo bati school dem na eye o fe na ehia de a oba ne benyina ba beye kohwini no bako school a wo botaye bi nti ade akora no sa botaye na wo we so behunu oba ho sa na nyankopon ne ye ntem ne tie ba ye ne na ya ne se nyamesom na sofo ne edinfo nyina adwe obi adwe ne ye sa se ye ba ye na awurade hwehwe ti asofo na ka se ye ti sofo no pagya wo na ye se ni pa adoso wo pagya na utimi ko heaven de awurade shira hallelujah amen ene heaven ayira fi nipa ni so heaven ayira fi mo ti ne da bia nso ayira fi mo ni so yo bia ni so yesika adwuma aware akontuo jabantie no okọ asore no tro asem bi hye ne botom so kuta passport ene odi a pocket heaven free obia ni so oba no so ne passport hye de bag im mo ho osere o na so de fi ono ka se America ntina Yesu sane free soro bae na nyankopon fa America ho be na wo kwa so de na passport hye obotom tro se mu ni bi onyam beche wo amen di nyankopon so de ositie no se nipa na mo se mo de honam ne mo adwene ne mo nsusuye na nipa na lim ne free de asofo e beto wo mo no eno na mo di nyame achi dia mesi awieye no enipa bia wo wo Ghana bia ko se nyame na ye som ne ha nyame na mo se mo som ne nya sa na otie e de edis asofo ne di ho adanse kire mo koto ye no mo ne so mo adanse ni nyina ya adanse tro se de nipa na te ye wo do mo to so no o mo koduro no mo anya gina bre asofo kure bi adanse ni bi na nkonya gina bre o heaven paradisi tinyame adwuma no ye wo adansidifo adwuma ni mu na meka o ene wa asenkafo de nipa bi ya so nyame am wo hunu we ya ebe de so betimi akọ heaven ana musu mu nyina mu na heaven mbekọ obi be ba onum se ne yareye di ne yareye na o yare ne nkwa na nadwene wo so na wo yare ne wonum so betimi awu na sa wo ni se yare sanko so na wu e no so bende
ndi esa de nkayade de wakoduru bia no wobɛbie wakom sɛ afi de mepɛ dan kwama mekra ba we de no yade no nko na dwene sɛ ne wobɛtɔ no nyame nsa ne yade na wo ma me nkyerɛ wo mese sɛ wo yare na ahotɔ na ka hu sɛ ɛda bi ba yare bɛbɔ wobɛwu obi kura wanyɛ yare ne bɛbɔ nso wobɛyɛ de bɛwu ɛno so wobɛyɛ ndɛ ndina meka sɛ me deɛ masɔfoɔ ne madiifoɔ ne nyamedwuma no mo yɛ mentimi nya bi da wo sɛ nipa ba asɔre fie ano ɔte wɔ pakyaa ɔmfa hwee ho ne deɛ sɛ ɔde na waresɛm na ba ɔde ne sikasɛm nti awurade mfa odiifoɔ so sɔfoɔ so na ɔmmoa nnɛ nyɛ yie yɛsɛ saa na Israel Nyankopɔn mu nyame na mbɔ de nyɛ saa na ɔtie wo deɛ wo a wotie yɛ aka nokorɛ ada wobɛnware yɛ wobɛkɔ akɔfa atade ahyɛ no atade a wahu sɛ yɛ kama wobɛkɔ akɔfa ahyɛ no yɛ a woyɛ ndɛ na wobɔ no wie a woka sɛ na kyerɛ no wɔnkɔdware kɔ ada sɛ nkɔfa di kɔ sɛ wotiri so wonim nneɛma si hallelujah to bakura nyare ye no on pese o shata de foforo ba enema oman kwasiafo ne oman atuatefo mo asofo boni ahye nipa man so mo nyina ase mo mmara magye nsenkyene eti mo nwina temu ho kakra enura numere obi awu sha enura numere ya obi awu obate ho asem nipa ne nkai susu da wo onyambeche wo ndi mo nyina mo konsore nanso woti asore nim wonim se asore na wotim na nankwaje na wopɛ no ye wa senkafo ne wa dansidifo esa asem wo ye a wode ma me ameka kyerɛ wo no sofo bia nim ɛne odifo bia nim se de ofɛ no sempakani sempakani bia nim sumani bia nim ɛyɛ wonta semtina meka sɛ mo awonto atoso bia se onyankopɔn sumani pa ma mo nkyɛn a ɛbɛ din so okra bi betimi anya nkwa hallelujah amen ya na nyame wote soro ne nipa mo ye ne mobɔ de odwene ma mo no nye adwene wo odwene ma mo no ɛnyɛ na mo so mo de makoma di akyiri mo de makoma di fufuru akyi ase nyame de odwene ma nipa na nke nipa de akoma be di akyiri a ke nipa hu ahoyira da wo dabi wasa mo akohuru ba bi ahoyira so ma hoda ɛno na henie nyame nhyira mo deɛ wɔ asɛnkafoɔ ɛne ɛwɔ adansidifoɔ ɛna mo nso mote ase na monim wei no sɛdeɛ saa deɛ wei wɔ hɔ nti obi yɛ dansini a mo frɛ no sɛ ɔyɛ sɛnkani ɛna saa akwan mmienu a ɛnɛ da wɔyi na di akyerɛ wo no sɛ Nyankopɔn adwuma no yɛwɔ asɛnkafoɔ ɛne ɛwɔ adansidifoɔ saa ntikyɛ mu mmienu wei no asɛnkafoɔ de timi kyerɛ onyame ahenni kwa dansidini bia no obetumi akyerɛ ahenni ne kwa ɛnto ɔman sintidua awurade nhyira hallelujah amen obi a woyɛ dansidini bia wontimi nkyerɛ onyankopɔn ahenni kwan so da ba wo nso woyɛ adwuma no bi eti adansidifoɔ no ɔmo nyinaa hyɛ asɛnkafoɔ ase na hwan no ɔsɛnkani ɛno deɛ mo de mani huni ana mo ho ɔsere na nka sɛ ɛsɛ ɔmo nyinaa ba me nkyɛn na nka ɔmbɛtie de ɔde asoma me na nka ɔmo de ɔmo nsa gu ɔmo ti ne ɔmo su ɛsɛ ɔmo aduru ɔsɛ ya menana no eti asɛnkafoɔ no ɛne adansidifoɔ no asɛnkafoɔ ne timi kyerɛ nkwagyeɛ kwae dansidi ne ntimi dansidi ne yɛ na dwe so ɔbɛkyerɛ nkwagyeɛ kwa sɛ pɛ ɔyerɛ nipa nyina ɛna ɛnɛ nso nipa nso mehwɛ ɔman no nipa ne nyinaa dodoɔ nipa ne nyinaa agu adansidifoɔ ase ɛna mopɛ onyankopɔn ahenni akorɔ ɛdina na Yesu ba no ɔbɛkasa na ne brɛ so fɔnte na sɛ ɔmu ne sɛ na deɛ bɛn na woabrante te sɛ wo kekan wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ nti nsɔre no a wobɛto yɛ nti tete do mu yɛ no ɛnyɛ ana Yesu sɛ da bi o deɛ mo yɛ no ɛnyɛ ampa o
Ya moye na enye sa na nyame na moja Abraham Nyankopon enye sa na otu ofisen Abraham nyuma na na di wo mumu Abraham bi suro ni Nyankopon na na edi Nyankopon chi mo sa suro ni ni mumu. Hallelujah. Amen. Mame ntoaso Nyankopon ahenie anase Nyankopon adwuma ni mo no asenkafo no eye difo na wosomaye no. Hallelujah. Asenkafo menka se evangelist yo when there's so moment ti do mo keka se do fa Bible kenka ye so ye on wa fa Bible kenka ya won hye nkom no ye evangelist ena do fa Bible kenka no hye nkom ye difo mo ho osere ndi so bi kenka Bible sa no de won hye nkom a aso kenka Bible won ton ensuo ena won ton wo ye de yes evangelist wo ye sempakani wo yare eradi nshira wonya huni ya wo ye ndi Ghana hana mote no nipa efiri akosi America nipa bia ofre no sempakani no wo ya dansi dini obekere wade amen Amen. Onyankopon atem wonti Ehwe no ye wo wiase ho. Eso hwe ho ye wo wiase o. Ndiene no obi fa Bible okinka ya no no ade ne title ato no ho so. Enipa pi na wo Ghana wa manamamu a omuntie Awurade ni da nyame ne ehuntasema di bia nkyere won da. Enso mo fro mo asomafo. Die ne de soma. Die ba die ne de soma. Amen. Amen. Na die wo mu nie. Adifo no. Die nti a ye ne o ma ye asenkafo ne se. Ye ne no. Wode na sem ne maye. O ka kire ye se yenka sei wo yi na di kire se yenka sei ndi obetimi aka se hwe ma ko de na hu so wura me hu sei wo se ka sei ndi ka na wo se menka no e ya sem bi no waka kire me na me kwa akoye de yi di me ye senkani hallelujah Amen. Abadi shira e ya asem bi o e na waka kire me na me kwa akoka de wa kan chem na me kwa akoka no me ni adanse de o kan kire me no ene na me kwa kan ti me ye senkani ena obi nyame mfa asem bia ma no na o peso o kan Nyankopon asem no o se ni pa na de o di adanse de be nti na o di adanse emra no de bi wodi fo yere me an wodi fo mo semu ya ka kire wo no na wo nyina ho wa ntidi na mo ba to sei ne course wo ndi sa wo ko ka kire obi a wo ko di adanse e hallelujah Amen. eti mi wodi fo mo se na wo nya adanse dini no ya senkani o do ba kire wade na wo be hunu de wiase moduru hallelujah Amen. the more blessing ni pa me so nipa bi di kukukuku di nyame achi di nyame e ka nyame se mo nyina abra ne be ye kwa ese asenkafo so sene adansidifo ana de mo fro mo asenkafo no ma me de mo fro mo asenkafo no o mo ya adansidifo eno so onim eno no ade senkani no ato ne ho so nti ono akasa kwa Nyankopon wo ho so ye torofo wo ye mambofo ti Nyankopon no wo yi na mo seye dada se ne nkwaje betimi awie pa ya age so hia senkani na wo yi ne de ani free ne so amen rabbi shira
asɔre nya no ase yakɔtena ta so dem Yesu awu sɔre dinidi no baji no fi onya no ɛde mu frigi di ye makwa nyina nyɛ sase na kwa nyina sɛ anene wona kwa asɔre wo Nyankopɔn asɛm ho anigye titiro ne mai na manneɛ na no ɔde ne ho ɔkɔ asɔre a woni Nyame asɛm bia ho anigye ɔna manneɛ ɛma de amanneɛ de pawo mompe eno mo so ne pebra bɔne hallelujah amen echi wade bia je se ma na dika do mo sakɔka de ba echi o mo de dika akɔtwe de ba gade aso fi mabra boda anso bra ukosi kwao mebanie kwame eno ajeso da obe na mse ono so mebani na damfuni so ti ase mebani na damfuni ti meka kwame no ena bi kura me banso hunu se me fie ho no ya na aduane ta o tina damfo no opena se mpa because obafie obi a onya aduane di ti wo se me frɛ kwame a wo se no nso di akire no wo ye dey o se yankura brem bi ato ye pen yanka se ko nsuo kura na wa fa bucket ro wa fa bucket na wo ko nsuo ko so wo se fie on kwa ne mo hwam nanse na mpacho nanse na kropot nkwaye twemu na kanea ne ye maame modi eja ne so eye nkwaye na obi ne kropot ye nkwaye otim se da bi difference wo mu uza kropot nkwaye na ono nkwane ne pampan na eja so de ne wisie pom te wudi nyina wo no mjoto so asa wo no mjoto Yesu on kan wa no amen hallelujah amen iso Nyankopɔn bɛgye wo amen ti me banie anam se kwame ana o se dadi oba na se kɔma ma dɔre so na msika na wono no kwaje bere me ti me kasa kwaje bere na wo di sese wei kwa me ba na kwa ebe die de besie nti afa mo nkɔ ne pa chomba pasin ba jisika wo nje nkoma no na won se won obi na aba ndi he da busan se e ya ampa pa cho e ampa obon se na danfo ye fast ya obon se no so aka se ane ensonya afa ye wi ha ye nkɔ se na danfo e ne ye fast ya bo so no so ahekɔ ne nyina no ba ye de adentia wo hu na masoma we nya won na me ye de ba makan se do no wate bi ensonya ono na masoma no enti Peter monsam ne da ho wa beti bi unya somali unya senkani hallelujah amen pato tenasi pato ti asemi yo ti me bawe na masoma no wo de wate enye wo na masoma de se we kwa ono de ono na mesoma no we ne kwa akɔka asɛm we nkodi adanse sa adanse be ma na ye woya ti we wo kwa wonya danse di ni ade to ne maka bi bia ma na ye de ba we nya wo na mesoma no so wate nti de ka kire mi rodi fo mo senyina no mo fo mo asepaka fo no wate o mo nya asenkafo o mo ya adanse di fo hallelujah amen Nyankopɔn na so wiem ra so no pɛ amen afɔ de nipa mo ye de ye kana no osmafo Peter asɛm na wo ye sɔfo na afa kenka bia wonya senkani o ye ka no ti na wa ye de ye enye wo ne ye ka kire o de wo bɛti na wo kanti wo di adanse ba wo se na mo fra senkafo no omo mo ya adanse di fo no from asepakafo
enti no mo deceive mo no ti no mo deceive wiase to anse wo kwa asore so bone wontimi nyae ne ka senkafo a asenkafo ye ne adifo no enya asase we so adifo no ye ne osoma ye no ti me beti wo me ka sem me nya dansidi ni adentia na no ye ni wodi che mo se me kan kire wiase se nsori ya doso agona ni pedi nti de mete ye no eno na me kan hallelujah amen eno wasi se mo bi sa me sa denti na mo di ago se me kan kire so mfa pa me ma o ba bia pa me nya o ba bia don se me ya kan se mo akire me de me kan bia na me ka asem me ni adanse e ndi nsam o de suma me so obi kwanyina ba bi no ka bia ono won ka asem odi adanse e dia watie ene odi ho adanse ndi danse dini wonya senkani edo do pa hwe sesi me bani na adamfo ni enam so won koma madore so nkwagye bisika mere me ena adamfo ba ko sa kan osofo dua so rebra aduane wo fio adamfo ne emienu obi abo be konsuo mama me nkotwi je ni ye mfre no so no okotwi hallelujah amen pacho tio me bani e onamfo mienu enam so won koma madore so nkwagye bisika na wono wo mere no emre me so mummy ni nyina sha mummy ensa nyina sha ase eko na se me ba we wan ko kan tira madore se na se we pe no asem ko kan se we su ye fa to be ka se woni esuma aja o ta se mi ase tinya sore na mutetim ko akuni e pe ko finyam eno nka huye o mu nyina mbewu am mu bewu ni ya tumwagu munim de moye dia sofo na archbishop ne cardinals no mo nyina ya dansedifo enti na we asore na o makwan nye saa no o mo tumi nya bone o mo nim wiase ni Kristo na chidie mo nsonsoye o mo di wiase de di Yesu achi o hu a wase da bi ensum Yesu saa mo de mo ntwen na mu na mba hunu de watemu afei number 3 yene ya senkafo no adifo no tambia adansedifo no ne ye o manson o mo ne ye twe yene ye asenkafo no adifo no odifo de banya me mo we no me benya adansedifo na o mo ne mbetwe o mo ne mbeham adentia adansedifo de o madwene mo hunu ye na edi adanse obudie no de ya kan kire obi ana omuni ho na so peso bu kirem eto de hwe o mumye no mo so ho bra o sa bra ko jina ha me bani kwame koma ma dore so ko jimi sika na bre me ena kwame esi kwanso ena wo kro twem ko wadamfu ni a hweme na wo wadamfu wutwem a wo kosa yela monya adamfo ma ne nye fesi eda na so ma meke wan na chere adamfo wu na no nwa wo ko onya de kwa ma ne nye fe sabe dina hoy wa ni hallelujah amen atemu de beye bia o emrantie di o mu krabro nipa mabawa nipa di o mu krabro se ya da de wa dansedifo nche mo ho sere adansedini bia wa mre o krase an hyesenkani ase no oboa menka sapakafo menka difo no ye ne a wode na sem asomaye hallelujah amen sha ndi me bani na masoma na kwa me kwaje sika lebra afi ko
to we share wadamfo Kwame na bacho ukoi. E bacho papa sumami. Bacho mami ko jawe. Tio waka se papa sumami a. Obon se mami ko jawe. Oka ye na lobusa we be se busa se e wo hene. Saudi we aye se munim tina. Achire mo adwen ka bo sa na be koso. We be se busa ne se e wo hene. Ko nya mami ko ja keke. Ko ba bia ode wo ko no pese. Uhunu. Dubo so be bi sanse. E wo hene. Obon se oka se wo hene na so aka se. E bacho me kuma me da so. Na obusa nse wo koye dey fa bo de fa kona no wo koye dey Le papa so nse me ko jisika woni chen. do bon se we so ye fa so go ayampa enti wono kwa so na dan friend we na me ba na me ka che na we ni wonti me ka ben se eye no kura na se o se enti na dwene no obebusa nse ayampa enti wo ka ane a ansa na one na ye dey enti won se wono na dan friend so na me ka no wonti enti ase no ebeye na dini ben ntanta bra enti asembia kura se wo kan kire oba bra wo soma no na damfo no no ohia no obo na mane a na dini ne yem se ampa kan se kwaje sika no nim se wo kura wo nye sika no betimi atibi asie tubo so bebu sa se ampa adenti no obu sa se ampa wa wadamfo no ba bra o ma me kan no nyina no wono wo se bia nanya no kura se o ma me ayede na boru bia ye pa ko boni fitirenti na adu ma midini eko na bi se so ado betimi ne ma midini eko disika bra obidi ne ka bra na ma me nsoma no na ne ma me kote se obasi me se abaje ni ada na de wo na eradi isra hallelujah amen eti ono kwa na danfo no ebe ne se ada bi so hwe se de we kana eya otobebu san se eya mpa no ke man se ne me enkwai and sana as adansidifo no omo ne ye ne asenkafo ne ye ntemate de nyame ka cheme no na sofo bi nyina ho de se me ka eya ne se enti eya asema me ke ya mpa de nyango pon so mfa pa me ma oba bi abetwe mo beto atwene wo se na sofo na nyina we se de we ya mpa nyame ne ka ho adenti adana ye ka kire me no no oni ho. Hallelujah. Amen. Ana mimi de yan dance yes wonya. Ni de be kwa kwense eno be kwa akofa Yohane de wa meto no ni de to ofa se pa o kodi dance ye ase no ofa no prophet. Nyame fa hwe suma o. Nyankopon suma nipa bia wasate so emfa nipa adwuma asai ho adom ne bedom ne da. Any power is somewhere in a Yakopo de Huadom, no yare. Yame Sumani Pabia, the new Papa Bonnet wants some Sumani Pana. Hallelujah. Amen. Oh, my man, Suma will be in China. Pana said, you are said, Kobiso, be sent a Dumasamo Cosso. Kobusan, I want to say, oh, my Suma Vida. Now, my neighbor Suma will be one day. Aya die akai wom kodaka ana wo se ye leja wosoro ya fa ye naka na se ye de hwan ka ndi wo somo obi amana ba de no wo somo na mana ba de wo be kire ye ya ka ne de no na kwa. Yes. Amen. Amen. Yeda asefo ade ase medofo se ye ba hia dan ni mu so wanka se wate onyankopon asem so se ebro wadwen so se won ti bi da ayo manwa yeda asefo ade ase so nam na dom ni na humobro so na medofo yensu nchirima ye wabekaye se ye kɔ asɔre enye asɔre ne kɔ no se ye bɛkɔ ne asaba ye wasumasem ene ehuntasem ensem a wote ye nyina achi on se abro wadwen so se na wo pɛde aka achirechi so we call quotations na ejina so de kasa na mayo so what ensem no se de sitie ene wo hunu se de onyankopon na humobro so na Kristo so no wo kire yakwan bi e befa so a yenye yira madaachi ye de nyankopon asem dofo enkwachi mu yi ene da so ho de ma nti medofo de meka na se asempa yi se wo pedodo na achi a agi se fie ha ene odi fo adwa Benjamin hia
na abɛhunu onyankopɔn asɛm mu ahuntasɛm ne amamade ɔdɔfo asɛm pa nyina akyi no afei yɛbɛhyia da anim ne abɛhwɛ ɛnɛ nso dunyame nam na homɔborɔ so na ɔyɛ ama onua bi so ana asɛm ne se ɛnsɛnkyerɛni bɛdi wɔn na bɛgye asɛm no di n'akyi ti yɛnkɔ ne yɛnkɔhwɛ deɛ ɛnɛ nso nyame nam na homɔborɔ so na ɔyɛ ama binom amen. Onyamidifo yedua be mense Kristo wonton kwa ne man asafo yedua be mense yenyina yenka no ho no mfa seda eni kabia emfa matwedi ampon omfa ma Israel nyankopon no omfa ma tete agyanom nyankopon no omfa ma Israel tiasefo nyankopon no de ntia wokasa ne se woye hyenkani otwika na ose na no enipa gu hyen no mu a ode won kɔ be na wotwemienu ni last week na nanko so obedi adanse na nipa no dɔso na ɔtwesan na wose ebra nipa gu hyen no mu ode won kɔ no wagina wafa obi na wosa ba betu hyen do hu yanse na niso biri na hu yan basa na niso biri no hyenkani a wotwi hyen na nani subiri no na kumasefo enegu ka no susu sade ne besie eso ka kire wo mo so ho ye obasabasa ukwa ka kire wo mo susu wo hunamane edido ye ne se otistie nani mo butustie nani mo spark no se obompa ye woni tirim se tete agyanom nyankopon we tete agyanom nyankopon ba yi hu adi awie ebrehim na wasoma wakɔ odifo agyeman Benjamin na ade ne yɛ nsankyerɛne ne awawade awie ebrehim ti ubra waso wɔkasa asɛm na wɔkasa odifo agyeman Benjamin onyankopɔn no onyeme still na nani so no ɔkɔ ka no wɔtwi deɛ but ɔhunu kwam enipa no hunu sɛ daba ne deɛ kɔ ba ɔno no deɛ ɔhunu baabi ɔnam ti otiamu sakabio Benjamin nyame cheme at once na adekro na ye ne saa no na niso atete na ade no nyina ateko ama wotimi di enipa no kokodu asomdue mu a na o se odagya no nyankopon na se na o se odagya no nyankopon wa se amen. Onyamidifo yedua bai susu se onyankopon nam osoro moa osoro mobrohunu a ye frɛ no wagye nsuo no so aye bia ma no miwura ose na nsan ntam yafuyade bi ene ne bedi asia yafuyade no eba ye no oso wo no ma na ne yam do hu ya ne se ne yam ogya ne nan Sesimiru ose ojane na kodru point bi se waye mmere afedi ne nan no kura ojane eba so osore no akwa ne nan wontimi miwura ne nyina mu no ose ne wura firi se oje nso ne nso a wakasa kye no wahye ne so onye adwuma bi no na ne wura firi so oje nso ne bi na ne wura firi so obi si wo na bra wakai a okokofa ye owiawia ya akofa ye a obi yesu bu kakra gu ni ti no so onom ye no at once ya fuyade a oja ne nan akodrum pempenso se onwuru de onye no ho no ensuo no oje ensuo na timi ama ne nan na oja na eto atwa mi wure twa ye so no nye se ntwae ma ade kye ye sa bai da bi etwa kora ade kye ye no utim se de nyame si hye ni padua no ebra no edigya ye na sa pepepepepe ena eda timiwura osese unyankopon na yese yamana onka danse ne nhye last week na nanko oba bedi na nipa no dɔɔso ena oba bedi ne ne timiwura oso da unyankopon na se oso da awurade ase.
Dear Tumfu Yankopon Obeji. And then I miss me that radiasi, so when I'm Odomosona or Manakoa, and Numa Semajina will me brim. If I show a year and I know if you are that, me call me sister in Srashe. Now me calling Channel send $100. Now honestly, me idea one so time and I'm a yareno. Now me yale train on only asthma. Ting na me chin and a pay ayaresa. Now, medium in sanity and a call. To me calling Chan, me have symptoms, na me who on one. Me was the side at the end of the day, you want to be you. Till that time, one not Nikunu, as well call Akoto a drabber. Till me Jinao one number 7 free if ye, me brother call Hana, me who saw 31st in Chenene or James will be ho. But I create a member friend, Minibi. One of my car said, Yamidi for me, yes, I don't tear free by. Na ye de be we ka sa wa open to de twene wa open so no fa koto na de o kra be chron fire ti me kai se me obi wa adwuma na me tiri mirika na me ko se be go botu na me bae ti me be na odwade apia wie me hye de metian so se chi bi so me mu na me wu me pie kwa bonte na home na Yakopon de abia yemu na ne de na ma biu o kasa ne na esa tu ta wo kra na ne boni mu tu o je ne ho tena akonwa mu se tina no pure water ehye me bag mu ana do tia na me sagu bottle ni mu me feli gu we ni mu said ye nipa ni se ensuo baka do tia enka sculpture fo na de ye adwuma no me oba na numa me hwie ensuo ni gu mu no enhia nka Israel tumfo Yakopon se said ye nipa ni se do tia ni ensuo kaboma eye wo honam famu no within be 5 minutes ipa no ntimi nkasa no na me kasa no mo no so kasa me ho. Amen. Na adia banko a e mani je sem se oto mi nkasa men kan kire ni kunu se ba bia duru no won san waduru na wokoto no mra na dia duru no wo so ko hospital na so dotie ni nsuo no se de osi no me no se wo a wote abram de man se no man ha wo be doubt because na dotie ni do so nti ne nsuo ni ahu ba wa hu da se nsuo ahu no na ise no kwa nsuo no esa firi ho anu asa afele enhyanka Israel tumfo Yakopon se wonam dotie so na asma ya be a dotie di nsuo ntimi ye no ondam na kwa no masem so na efri fiara be pem me nda no wo pe hospital akon oda so te wa onsi hospital enhyanka Israel tumfo Yakopon di. Amen. Enipa no a ode dotie no nsuo gum de man no Ba chan ohwe de Yakopon anwade Yesu ma anwade afi ma ba na fe de ono de dotie na sinesi ho asiwo ene nsuo ne wo mu no san no afele agu ho no asa afele no asa awoso no opese bam beda Yesu asiwo. Amen. Ya na me hu ne menka ka asma na nanka ekunu ka ba bia du no se ne kunu kura akoto aduro ba yanka ono ka se wonya no fa no kwa yare sabia afei de ono nsuo na afei ohun se asma na chiko na ne ho men na oye no esi so no one wo bon komo no afei de ono agi nsuo dotie na sine sine nchei on sa ma on fa nkobio ba chan ohun se tumi bi wom esene hospital obeko enuro na ono no mo no ba chan ampacho se o de ba wi ase fo man ka dotie ko nipa mu ade na esi De ade na eba. enye nipa ya dwen na Awurade adwen no diam se na no ni frani na nie frank enim se nani no ohuna mane Jesus se ma me dotie oje dotie no no ade afrante so de kanani ode kanani no wose ko woro so na mpa okọ woro so nani abue na obi nani afra o sare dotie kan ho a pa cha ode na apese wo ye no ese wo hyemu dene enye Onyankopon adwene ni pa adwene. Hallelujah. Ene onam odom ahumobro so ese wo zi sana nanka wa nyame ahumobro na de anka bi kura bro nya kura nka asma ne kura twene de nakọ ba chan de na duro ni de ko kokora. Amen. Amen. Di asma ne ja ama fedie are sabia no wu ananka eba no so ni Yesu Kristo nim ni nyina to atwa medam Nyankopon nas. Amen. Abrante etnas.
Vamos a avanzar. Yesu Kristo, Yesu Kristo, ose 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 ose, eye. Yesu, Yesu.
bɛkyɛw onyamedifo yɛnua bɛyɛ se ɔda Israel Nyankopɔn a ɛna no wɔnam amubrohunu abasa so na ɔsoma wo so fi sɛ soma na wɔsoma wo no me wura wɔ se abɛyɛ mfasodeɛ ama ne kra me wura wɔ se abɛyɛ mfasodeɛ ama ne kra Awurade bɛkyɛw bɔnsɛm kɛseɛ na da Kristo ase bɔnsɛm amen me wura ɛna no yɛnua bɛyɛ ɔba bɛtena yɛ mu kwasi ada som sɛ yɛn na me wura ɔbɛtena yɛ mu na space hyɛ n'ani sɛ na wɔde nti a space no yɛ dɛ ɛhyɛ no na me wura space a na hyɛ no nyinaa no sɛ ɔse ɔkɔ ayeforo wakɔ ayeforo aba waba bɛduru fie na ɔpie wante kukurom wante gyaa mede ɔhunu ya no sɛ adeɛ bi afa n'ani so adeɛ no fa n'ani so no me wura firi wɔ ba no ɔhunu adeɛ biem na ɔhunu adeɛ biem sɛdeɛ enipa hunu adeɛ no ɔhunu adeɛ no sɛ n'ani na fira me wura ɔse ɔpɛ ho pomasi berɛ ɔfa ha ntentam owura ha ntentam okopia ha ntentam kyerɛ sɛ n'ani no dɛm ɔna wɔkɔ no afei kora na ɛfira kɛseɛ nti wokɔ asɔfoɔ Mepachan. ɛna wokɔɛ no yɛwɔ nneɛma a wokɔtɔɔɛ Mepachan. ɛyɛ nsɛnkyerɛnne Mepachan. ɛna wototɔ obi Mepachan. nti wosi wode bi fa so na ɛyɛ deɛ Na mani na seɛ ne ɛsoro no nyinaa na ɔtwe sɛ ne na ɛhɔ nyinaa yɛ kuro. na ɛhɔ nyina ɛyɛ kuro Mepachan. ɛkɛyɛ da toa so ɛ eti me wura ɛhɔ yɛ kuro no na n'ani fira no ɛkɔ n'anim no ɛna ne ba abaamu a ɛba hyia da yi ɛna ne ba no kasa dabi yɛwhyia awie berem Kristo asoma no eti me wura ɔsɛ ne ba abaamu a no kaa saa kyerɛ no na ɔsɛ mɛba na me wura ɔne ne baeɛ ɛna na medi kan yɛhyɛ ase a na meka no ɔbɛtena na space hyɛ no no nti me wura wɔyɛ adwuma wie a wapɔn yapɔn hyia dɛ yapɔn ɛda no kwasi ada no na me wura ahomɔborɔ kɛseɛ ba ma a yɛnnua bɛyi me wura ɔde n'asɛm bɛdaa wo ɔnya akwanya wɔ w'anim na ɔde n'asɛm bɛdaa wo na ɛsiane sɛ yɛasoma na deɛ ɔsoma a wɔyɛ nokwafoɔ nti na wɔyɛ ɔtirinini na yɛ ahomɔborɔ gya na wodeɛ deɛ ɔde ma a wode ma kwanti no amen me wura na deɛ ɔde ama wɔn wode ma kwan na wohwehwɛ biribiara mfiri nipa hɔ nti no me wura yɛnnua bɛyi na hu mmɔborɔ na kosɛm na awerɛhosɛm no ɛtɔ wɔ kra so na me wura na nnipa no bi wɔ ha yɛhwɛ video no nso so a yɛbɛhu no me wura wobɔ wo Nyankopɔn ɔsom a wo ne din na wosrɛ ma yɛnnua bɛyi me wura ne yɛnnua bɛyi wɔ se ne wɔnhu no hwee ibi wo ba bɛgyina n'anim no koraa na ɔhu nanso so berɛ a wobɔ wo Nyankopɔn ɔsom a wo ne din na wosrɛ ma ano no me wura na wosrɛ ma ano no tena ase mane nka nwie nyame nhyira wo me wura na wosrɛ ma yɛnnua bɛyi no me wura ɔse ankɔyɛ nansa ankɔyɛ naanum ɛna ankɔyɛ dɔnhwere num na ani na afira na aseɛ ɛporɔ na ɛho porɔ me wura na ani na te sɛ wɛ me wura na ani na te hallelujah amen paatɔ tena ase ansa wɔn sɛ de Yesu si tie Mepachan. wei ɛyɛ immediate Yes. o deɛ yɛba wo TV ne so no ɔmo ne baayɛ ne yɛapɔn deɛ ma a taam no koraa ka ne bi baayɛ ne sɛ na mebisabisa ne nsɛm bisa ne sɛ Nyankopɔn Kristo ɔgye na ɔbɛsom no sɛ kɔ abɛsom no kɔ abɛsom no ɔde wɔ abɛsom no na wosom no wɔsom no ɛyɛ nokorɛ na ɔse an na mese so ɔhunu sɛ too no no ɔhunu sɛ Yesu ne bɛtumi aboa no deɛ ɛyɛ ne sɛ baabi ɔkɔɔyɛ no so no yɛgye ne sika wo Miska. watɔ nku 1 million ne adeade nyina
can say Nyankopɔn watch Pacho. ye wo Yesu Cha. ye wo atoro Yesu Pacho. we dey wo chiri bɔne Pacho. on pese wɔn a ene ne nante ne ye bɔne Pacho. atoro Yesu no de nipa ye bɔne nso mo ne nam ai for de no a Yes. ene sa Yesu na no wani firaye wan hwehwe osika na wabra bɔ ho ase na obi sa wɔ no Yes. wonya misuro na ɔtene na obi sa no sa Yesu Amen. wo kɔ no suma pebie Pacho. na de che Miss Pacho Mate. so aso wie Amen. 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 Yeda asefo ade ase. Yeda asefo ade ase. Yeda asefo ade ase. En monyam ka Kristo dini. Yedofo se ye ba ye ne so ohunu. So wankasa ohunu du Nyankopɔn nam na hu mɔbro so. Ne nso wafa me so no aya ma bi no. Bidin do odifo Agyeman Benjamin. De aka wo ne se ene ya wo hwe me ye memenda no pa. Ɔkyena no pa. Wonim behia. Ba bia wo bia. Bidofo ansempa nyina akyi upemu fufura seti eye wunti na Kristo de na sempa so maame se de be ya ada obeyi ni ho di no wonkwaje be wie peye to kyena no pa kosi ada ba bia wo bia no meto men safrew wo le adanse no adanse sie nipa asma ede ni ko wu onyame na modom so mprempre mu asane yare sanso na obi na ni afira ono so Nyankopɔn na modom so onyame asane yare na samsen sencheni bedi wona begya sempa na di achi onyame na modom so mesi amana man wakaye onam na ko odifo Agyeman Benjamin so di ba bia wo bia no meto mensa frɛ o kyena no pa ko siada no pai meto mensa frɛ o se wo kuma se ha ana se wo nkran so wo takrade ana se wo aflawo ba bia wo bia no meto mensa frɛ o so wo kentampo ana se tachiman ba bia wo bia meto mensa frɛ o kyena no pa be hu odifo Agyeman Benjamin wo kuma se edwoso bonwure junction Kumasi edwoso bonwure junction ka no ye fa no Central Market anaso Forikurum Tech Junction ifiri wode ba no Asafo Labor anasa Makum ba bia benya edwoso dwabe afibia se ka ne bi trotro na paifu bi na ka kire mate anasa driver se ubesi wo bonwure junction usi bonwure junction so a filling station kese ne ayro no ma woni so na hwe ha ekwan na da wonim tintin so no aha ifie ne si woni aboso kokon no ifie ne chi aho no difo Agyeman Benjamin wo kan wakoma tu yem enkwati mu no enkwaje wonda so ho de mam enkwati mu no ese wo hia Onyankopɔn na hu seje ne tumi isechie o kyena no pa ene me hia so won tia sem bia ase na so person no difo Agyeman Benjamin hia hwe namba ye guwe aha fa number no ne frɛ wo mba kyerɛ okwan no na nso no difo Agyeman Benjamin hia nyame ya adom a o kyena entu nkwaje ene o Kristo hunu emfa nheda nyame hia so wani agye no aka kyerɛ wo kra wa wo hwɛ mi se kyena ne mbehia bye bye. Hey, tete kwa fra mwanya nkurumpono no. Ono na suma na difo wani buremu. Ebrenu nie ewiase nyine behunu die wanya nkurumpo. Nam na difo so etumiyo. O difo Agyeman Benjamin. O tre nini no. Die wasuma no awieye buremu no. O se wonfa na asem emeji ne manyina. O suru nyankurumpo tumi ni na hoden ahye no ma. O difo Agyeman Benjamin o se o tie ni beye nyame manyina dia. Sesie wo dwumadia watu ne din the voice of truth so the voice of truth onyankurumpo ne no tiamu mro no nyina so hwe wo difo Agyeman Benjamin wo dwumadia watu din the voice of truth so our Royal TV eye live ubehuna wadi nyankurumpo difo yi ewo dwoso bomfa bonwire junction wa voice of truth eye kokobonsam kwa